Akuatia, Akuatia. Opem say opem so. Edija ye yura ba fo anantanye say. Se Akuatia wo hodia ana o metwa dwan ma no won kan che ne say. So hodia na won fa na yele o hye na deduanan. Oh, adeduanan no anso kla. Na wo twe pepepepe na busumi di yimi. Appiah I Nyansapo kasamfoni so no agye se yesan na badwemba ekwan so ye wo atwema kwa nwoma ne kuro point friend se twede emu na ewe so wore kwaya ewo machi a ne kwasem nie kwaya efri eda ho emre santini jampontua epen so edibesi na enye asem ketwa na enumu na abrewa Akuatia bosom kese a o wa santemema no no wagye din eje ntena ha na sebie kuro ntode oti okuru wi okrare ene brare ngoma so omfa ni agro no we ene ne kwaya woyi ni nkonya no ye niema wo mu free tetente de besi ne empo wono ko oye no de obesi na na mu be ye adwuma be semfinhia wo ha akini no afei ena wafa obi na se koye ne mu de e ka se dimfie ma na enye mfiketwa enya ne nte se sebie kuro nto Otumfuo osai ageman prempe a odi kan ne penso ene saa emfie no mu na ekeka kwa na se akyeye enya semketwa enum na ne ye wure na yakọ ama abrewa Akuatia enne de waba foforo yi yede no ekotwi enkomosan se yenya nente se owo asone so kame ho na di machi na yenkone yenwura kwaye ne mu na afi yenkobo nkomo nemum kai na hu se won subscribe ya obeye na eba nso a obehye na wa like wonim se Nyansapo de ye demufua nye de obi aye no eno ne yebeye eno tike ho na yenko abraba busia panyini bedimu ewura mu arefo se de yedi ka di ho nkomo a kire mo dada no kwaye na me ka ho asem no emu na ya ba betina peyi na ye bebo nkomo na ye ni abrewa Akuatia aba behwetwe nkomo na afi ye hu niema pi a efa ho ye di ka ho asem de akyem dada se kwaye no eda ho no emfie peteprepe na jampontwe anom penso na ebra Akuatia konfo a wokom no anase wokom etwa mu no ene ye mfinhia wo ha na emummu no bosom a ye oba ye friend say Akuatia de oba santemem hanom eba twede ekuro yi mu no emfie no ekwa animu yie pa ono ko ye de obeba ye besom ye efiri ho no ene ye mfinhia wo ha ti ye ngire mu yie na ye mfa emmamo kwaye ni mu pe ene ye ba betene ye a ye bebo enkomo mene abrewa Akuatia ti ye nko na afi no ye nhyasie na yemfa emmamo ewo ho no Nyansapo so nie on subscribe ya said the medical can no subscribe no share no like ya na do adwen chen so e de ato ase e de amae meda ase pa nana baba abrewa se me mfro mu de abrewa nana anase de na wo pe oh edin bi od be frem bia meje so edin say ya abrewa Akuatia oh memi ankasa me din de na na fiesika na me kunu din na de Akuatia oh okay Uankasa udi ye nana afie sika na me konwa din na na afie aduluwa udi no so de no rede ne se sika na rede ya sika papa bi na wukuru ni din na de twede Akuatia chire ye mu twede Akuatia no eyo ba na abema de na wukuru no oh twede Akuatia yo ba okay na owale me nko ade den ya me fa ne se oyemikunu sa bibisa asa afri se ye kan Akuatia de nyina ye hu ni ate ne se oyoba na won so yoba na ye ukunu no afi na bi koka ade abosomfo ne wo mo ye lesbian na enti na mi bisa mu akire mu no ye di amaye no konfo bia bosomo walewa awoso ka ne se ukunu no okay si konfo bia sa na ye kan okay this wo ye be man na kan so ye be man ka the same thing wo ye no konfo me man ni na sa be pe no mo kan okay mikunu okay ebretia kakra ni a wo baaye no meba ebso amoma yenko na yenhwe sanfonyini we sei na yento asomfama mo yenko hwe mfinhia wo ha achi a Akuatia mfa wo bia na afei ebreso ya ofa wo bi no abaya fefefe a wasiso na obefa no yenko hwe ebra na ye ya amane ne amamre esefata na afei wa hye dwumadi asene efia ni kutu wi se hwemi ni sentem no enhwe kakra mfamra yo nyankopon tuere mponkwa me ye kire won san ye ma won san asesi nyampo nyamfo beje nsan
asuo busumpumansa sanse wo yisuru ya asase asuo po na wo bejinsa no Akuatia bejinsa amankwa atene asuboye amankwa kire asuboye bejinsa abusunuasa mo santimam mo burman mu mo ba biara mo nyina mo bejinsa no wada roma ye de frɛ wan ye frɛ wo se komfo no chi animonyam wo hye ma santimane burman ne wiasa fa na nyina no na ejina mo na ma ye to aso ne ndi komfo no chi saman bejinsa o wada roma o do ma ya hia ma ya ni mu wiase da ma ha obi anto ye ma ya rebɔ ne bi ankan ne be ha wo ne amane ebe musuo ebe ya baramane no mo pangum ya fiafo sanse ankantete no na eni police wo ya brante kwa anaso wo ye nipa na onya asema de kwa himfie ne se woro ho na ya woro ho ya twa wachi ma ne de kwasibro yi ne bia ba se frɛ ni police na police nso amanka enye sanse na wudie ne dɔso ti police bae no so eye ti madaruma o magin san no mo Ghana aban ho ban maye yewura otekoko so opem so nyame kase mo no ho ban ba falanta hene mo no ho ban ba fo atokɔ abo mo no ho ban ba fo sumankwa hene mo no ho ban me konfo akonfo hina me gina na bedi akota no mo me ho ban me ne me nkura ne me yere ne me ma konfo durowa sabi na okoma Akuatia mo nso no ho ban abusuama ni nyina mo obi a ho ban sabi yen kasa futuo nhye o yen kasa futuo nhye na futuo so hide a edi ne dwo obi biara sabi wonye wonpe man yiye wonpe asanteman yiye wonpe berman yiye na wonpe twede man yiye ndi Akuatia ene ensi kwan nipakro yi ne firi wo me ewe mo hu no na munim yenhwe we mo nse ye de ba atwede kurom hanom ema Otumfuo suma nkora hene nana bafo okugya wo su omo so beye amamere ne amane eno so mepese odi wani krutu awisi a ohini mienu santemu ehwe kakra de ma wohunu nso ene ma memfa we nka akiri kura na afe yenko ebra de otu okuru yo krawe ne brawe nwuma so pem so Otumfuo osei tutu eni bra baaye na nyinua baa ne maame ekọ ekura na ye ya amamere ne amane ye sefata wodoti ya se ya enkyeye no yehwe abewa Akuatia se de osikio kuna ye chiachia ye kura ne kuno mu na wode nsa ekoto nsem echi akọ bia yefi ampasa chi kotokonyene Otumfuo osei tutu wira bodian ma mu so no eno se afia ni enhwe na ye mra Akuatia Akuatia
wohu mfonyi mi ensa nyina nti wohu nipa na ye ne no edi nkomo ni yie pa nti ye nto aso na ye mfa mamu nana papa mami ndi kan mi sa we sei sa time na wo kochia ohene ne die me ni se na wo huhum sei na wo ne huhum ni nyina na musi efa azemu me so ma menchia kakra okay mechia me na opimso eye na si tutu mi ya mesachia mehine bafo anantahene mi ya mesachia miwura sumankwa achia himfuni nyina me do bibia se o maso masena omda so ta twede akuiti echi iti we ni ye bredi kaya wo chia wo hene enya sa wo ba ya wo be kom akuiti enya ne sa okay ma me nhwe bra bosom no akuiti abeka wo na mo hya ase se mo ya amamre no abaya sedie uti eni ade sei enana ahokeka ne tie na ya ade a wani nye ho o maame ne o papa wo busuafo ben wo kakra no sei na wo monso esi eye no fa sa time a bosom ne kan na mo 4 years nti kroma de obebusa no bia ni mindi agro because no bia say menya baye ana me de sanyo mawi nti ekweti a wan kamea kopim se medru SS2 eye eduman nti eduman na hyase se eba meso okay nti me de mi hunu se ebi se bosom yo kamea no ma mi hunu se ye wono ana kame nenso me bom maame amane maame se won de ompene maame nkom papa so ompene maame nkom nti na able bi o mode mitu ana mo se ne be ya be pai nenso ye bia no anye ye kopem se ye opemso edija ye yewura baafo anantanye se akweti a ohode a ana o metwa dwan ma no wonka nche ne se so ohode a na wonfa na yele o hye na deduanan adeduanan no anso kla na wotwe pepepepe na busumi de yimi wow wankasa no ani je ho se akweti e fa me no kan me no ma me hu se yo no na aka me no edi kan de na mempe na ebidru baabi no na Mohammed ase se me ye asodin a ida se obekume anaso bebo medam ti na se me ye kum bro ho ase na odi me ye adwuma enti se de why okay a o perse de wo tie ya asisi e edi kan no yewura ema ayemewura baafo na ntahene bebo akomdwa wa ha se ne be ye create be yi ne ampampa ye bebo akomdwa kakraka na oyi mi ti oyi mi na edi ekochire yewura sumankwa ti sumankwa ye no se asemu edi wonti onku entiment na so nti oni ananta betu anamo akoyewura ho na omde akoto nenim na di besie bia no maboya mane nti omde koto yewura nim so omde koto yewura nim na yewura se se akweti a ne konfo abade a ne momfa ne mbla na menhwe na memfa mensanto no so na menhwe se ye no kula nti ye koye no sa time sumankwa ama meti ase se ye ko na se create ya entmen si forma na se mi twa ntoro e di atobosom no so na se nya boso na di me ye adwuma ampampa sa time aya ye koye na ye SS2 for miensa me kwa na me ye oba obi a bosom bai ti edu me so no na akoye se wa wuni mable wasem na wo mbai ti ye reba na ye rendu okla ana ekweti a esi for my eja okochi a opemso ana opemso de nsa egu ekweti a so mplensa ema na kwaba fine it is said ye beka se ma me ne papa ahyase no na omu nhyedante ase mpre no afedie omu aye okay obi age atum said ye wonso age atum no okay yare kwa ye da he ya said ye kai ye bere twato okra na ekwetia efa obi eni mfinhia wo ha chini no na se kwa ye ne de ye kase ye ka enye ye ntimi mfa ne mfie ne mma nti eka wo wie ye na aha wo hwe onyina kase ye sie akire he ya eho na said ye wugu nsa ye ma ye tiefo ahwe ni ade yi na wuwura mu na wabaye amamre ne amane ebere di kan no sai na atenkanete na ye man ahonhoaho wow if you say adwuma we no se uma wani da ho na wiye ni ya obeti adwuma na se ntimede na ehu bia se bi ehu bia ni mimu if you say Nyansapo so na de me ye adwuma okay
afa ye nwuram na yenhwe bosom na de wo ye adwuma adwuma ba ekra na bosom de wo ye but dika yi mi we anom yenhwe ansa wontete no fa na ye tete wo ana wo de akuetia no ba ya na wo hyase ye adwuma yi oh akuetia kane no na oka komfo a ne mfa ne nkwa akom tete na o mayete asese ne kwaye no sese no o mase no ntino yemfa me nko ntete ti ye de me kwakire opemso ana opemso ye se yemfa me nko wanchinchira ye ta kwabena ani kukuru ne ta ato akurum nti abosom ya mebobɔ mu din o mu na tete makom na ye se de otu okuru yo krare ne brare nwa so opemso ye wura asante mewura wahini anahini entie nipa bitano na wayesa aboa preku adosa ade ne mmoa bi tese nkokɔ pese won mu esua no ne nso enya ade akokɔ srade ade ebeto preku wono ena obɔ mode kire oba bi kura wasa kɔna kwagye ntete pa try fi so mayete asese twede akueti aye ne dia nti na ye ne dia de ne wona ese wo kire baby kura yemfa me nkunti wona kire wanchinchira seta kwabena kurum yemfa me nko anya ewu di abankoma asem wutirimu ye ode meboa ina wane benya se yewura probra refi ampasa chikotoko hene wo se tutu nyame kase wono ehye se bosom ne ye media enti meme kire ba bia momfa ne nko se ne be ya akomu ne ade no obere dare mu edi ama ehe ne gisam eze wuti da ho se yi na amu anije enti ukoye ne boye nko kakra bi se na ntete ne faaye oh me koye ntete ne ye omutete me kama hono so amamle na ed ne pa nti wa mo ani anda ho de ndi wuntimi nye wow so bro ho ase ye ni nyina no kwasem bi se meti ase hu se mi ye mistake ana se me ma chime bi ba ho a opimso ani mbegu ase nti no bibi ani na me ye din wonderful yenhwe de na akueti atumi yo esese ya finje bese wo hachi ya nananum adaroma ayipuma kwamo na wiem abaye na asanteman nananum nua nhoma ne abosom ene ne aka asre de akire wuyi enipa ni beje ne ankeka se yebekɔ na yenso ye hawo ya mane ne abenedie ne abebrese yebekɔ akɔhwe se abrewa akueti abetimi aboa de na abrewa akueti a etumi ejo oh akueti ya tete bosom nti on de adwuma bia minim sanya me bosom tie nti adwuma bia wotimi ye apart from so beka se ubekum nipa ubagiska duro ana ubese obi eno de o de ba menye ni se mprempe no se metewase ye pa ne de a se obi se mepu obi saye me bekum obi wei ena de yin na okaka ho no so ubagiska duro sikaduro saa ne ma we mi ensa de enya de a abrewa mu akrampo yenji bi mfamba ha na wo akasa wo ba hampo abagibi utimi fa bi mfra bontimi nwuram na wa ba hampo abagibi di akọ o de bo be pam okay enti nyabotre maye na chirechirim minim se wo ba ye enche de nanso ye de a watete ba ko mienu bi ni ade abrewa akuetia nankasa wodi ka ba ye ne wo yere no ni ede mabi sei na wo ba ye wate si wo tumi ywa nwanwa wose meni mahwefo ne metiefo ye tibi oh ekuetia ye bosum bia se oba na se opese wontu kwan a obedi wanim kwan akọ adwumam de amam wow akwantu se wadwuma ase unyeska enjina oh how beblebe o de ba ekuetia obeje wo so na waboa enne de ha dwen pa ya wo sem oh twede ekuetia okro yi mu kro wo ma wo ma tete na manfo beje ma wa hanti no se obeje eba na yetu ne din ekuetia sa ti obi wo empempre kro ma no from ekuetia oh ebi wa eye abrewa ekuetia na dama na omunya asa ayefunu no de wo ye sa wo bai wo de wani ehu bi oh me hu bi panyimfo ana se nkwara nyina wo mu omanyinyini sa wo hwebere ye kan ya etwamu ya na se nkwada anim sa panyimfo omani fifia eye ekuetia ba ye beji na ye bese cause me say nne no ayo how ba ko pa wo ewiase nyina abrofo bre kire kaso omumpo anim fidie dia bai ene ye fre bibi IVF no sikatwitwi dia wo de beta achi no ebere twato amesesen ye no Ghana ha no ansa na obeye bie no
na etwam kanisi ka no pepema hensia ene ade 600 million ene ade a enya asem keto eno kra no broni kan say eye 50-50 say otiri beye yi a ebeye yi no ya twam ena enye yi nso ya twam 50-50 ebinum akọ abrum prensa enye yi enti wo ha no say ne sitie oh se unya ba na so otimi ka cho say mema ubi dia me jeje so de bema die hia ne se wo beba no na obebe tire so no Akuatia beka se oh nipa ya wa be ya wo pe be die obetimi anya bi ana se bosom mba so ami ndi busum enim enka se konfom beji ato me ho so eje se bosom na ba na ono abeka na asem de akere wo mfa wutirim nya adwuma pa cho de bi nya wo mo du omutirim na nya adwuma ne bia se meka na se bosom ne betele so no so beka fofora obeka de me ankasa meka ye na abeka se na se konfo yi asem odi kan aka akere me na busum ya sa beka the same thing so baka se mi twantro eno so sa asem ni si a opem so din bese bi se Akuatia ne ho teche makakra bi a bebo ananta so na kobo yewura so amanyum guase aba na okay metwase a wo adwuma na wo ye no tete bosom anya ne mafo de yi bia ti feeling keka wan pese o de beko ho anwe kura na abere Akuatia bebo wato fom fi se o ma meti ase se meba no se me de nkontompo bedi menim na meska ye meda bekumi ntem wow nti no se mpese menini cha se ne otie na se adwuma bi ba na se mehwe na mentimi nya minchire be fufuro ma yemfa nipa koro no nko wo bi se media dam kura nyina ne kwata no nyina me ye hu adwuma se na wo hatie edam se wo de ba na se ye de ne be kire na so ka se betima hwe na mejeji se boso betima hwe wo de hia ne se Akuatia si fom a obeka se ane ana ada bi ti de wo beka no na wo so hwe na ada ye adwuma wow ma na ha wo de ye adwuma na se wo de na ye adwuma wa ye hanum se no ye wo Akuama da ha ana ye wo twonwa so da ha se bi media me fa ha ban bi anka obi pen nenso no eye nsu e de twonwa oba anu bi misama wa obenya yalesa pina baha ebi mu free elibo eni achichiri baha so ni din de say twonwa na ka me bisa ho asem kra dada ene wadi kai ede aba twonwa na ede kro ye mu enu bi na wosa enu bi ye bo odua o so bi payalese o edin enu bi na masa na matwa akokwa amensuo nsem se onkosa nipa no yale na ohu nitumi a owo twonwa ne nsuo na ese wu sane police station ase ho akono a baby obi afele wo kakra na ohu se ebi da ho na ana se nsuo na ana baby eno ne ya Akuatia suboye eno ye den Akuatia suboye odakwaye mu ana twonwa ne da fahin ana twonwa ne da yensani faso se okay baby apart farm ne won nten ho ana eda no moto fasuo nyina fa ho okay nipa na wote wonom na ehye wo ye se nkobeto afa won nso bosom no ekobu no amehu se sa wo na ebu okay okay sanso ne friend twonwa no hu okay eno ne ye dani dua nyina no twonwa no obi bo odua ehwo na mekodane no okay koya amamre ne amanne na se wo dani dua nso wa ha sa mami misa ebia obi ade antoa kira man akonodi apepe ene ne keka ho no utimi de twonwa na ye ho adwuma wa ha twonwa no antoa danchen nti no ba de hianse atwa akokwa ama no na waje na ye sensuo ni bia ma eno na ehia okay onso na kokotwa no ededam bo ha obetime twa nkoko nsia enso edukura ma no wonje mu ba akokola okay na se eho no na ehu se udi BBC tie no ye bebusa nti yebusa beka se asem se na na ewo mitirim bo no ma na komemu nti ye twa akokọ na wonje wow twonwa ya bi na wosese obi nso de wo ha ba mutimi sebi ma no ono ma na odi gare Akuama soso ma Akuama no nso eno na wo se da kwa ye mu de bi eno ne Akuatia suboye Akuama soso da ye yechi Akuatia suboye da kwa ye mu twonwa eda yensa nifa so kwa mu no hawo ana ansa utla ayankama ansa no ba twonwa ana Akuama no nso ewo fine ewo yechi ya okay
na se meka se ensuo miensa ni nyina twa ho asia ne za o oh ye kuro yi de kwantan enan ni nyina de nsuo ni bia de da babia ba bena da ha ekuyama esoso da ha de nyame da ha o nsuso beblebe nti kwanta no enan ni nyina de nsuo de da odu ho no nsuo de da ho no nyina ba bena ne da mo ne yabe ekwa no ho na na de be en twa ye ne fuase entem okay me hu se nsuo no ebe police station ne kakra me boa de be okay en de e fuase kwan no so okay ti se nsuo we nyina eka wo ho e na wo de ye adwuma yi uyi abrewati afiri ho no mo a na ububo se nsuo yi a wakan di aka ho a bibi foforo bi wo ho no mo a eka wo kom eka ho ana oh ekwete anya sabi bosoma eje bosom foforo de ne ka ho oje ka ho obekun nti o ma meti ase ase nti ekwete ye ntu bosom emfa nka no na ye hanu nsuo ne wa hanu se no o ma adu da bone a bitimi sifo oh okay ebe ka abrewa ho ema eye adwuma na abrewa de wa ye panyi wo fie ni nti no no eduru esom da bia na onu di kan ba bebusa sane ekuro yi eni fie ni mu asetenate ansa na wo bekwa akwa ansa na ne mani bia ba enti sansuo yi miensan ne bese nan a wobodin sansan kwanta bese nan nyina no ebi wo so no a wo kasa omu nyina eboade ye adwuma no na se wo haw bia wo de beba bia no omu twaka abre wakutia nso ebua no awie kura motimi aye ho adwuma kwete betimi asifo beka se ana me kwa ma menua so mesi aba na okona ono na aba na oba be ye adwuma mimiza we wo mu anese ye dwane wo baifo beye na aka no hunhumfi bi na abetena ne mu no ene edaso saa daso ho no ma na afi de wo mate ase ahunu de na hawo oh opem so ma ye bebo odwe ya yeyi mechere ne de obia mi hunti so bi kan bibisa me kwa komtete e ba de binsi ebe de si obi ate anu anyina ye bekowu mu nya akwanya kura ma Otumfuo ntoma ho be na ade wo no wo de wonsa mum na de ahwe na anu igbodie ya trendi ni ade yi na wo de agya wo bese su konoma na nanoma daroma watimi anya kwan eni aye yewura de sem kasem de mani sei ehun sei yewura ni dia ende mitwatolo ende mihu ni da se me obeba na bia create na aba no kwa kwachi apart from that mihu sei yewura wo sei tutu ni da mihu bi matu asia okay meni marefo na yese de wo kanyina nse ade ne yesunsu mu ade na wo kwa a wani nkasa ni wo so na so wani kan so de wunya kwa nje Otumfuo wadi ka de onya kwa ejo abutia no wo ka ochia nananom chia de oti okro wiokrare ne brawe ngoma so pem so miwura pia o yeno no yankwada ubedi ache ama hini aye akono aye fe ena wo chia Yesu mankra hene chia ye ba ananta hene eni adea na yenhwe bibi kakra bi ne yenko anim na yemfa emmamo abutia aye nyansapo ene eguso a yehwe a yetie yie said the medical canani san badwem bakwa so ye ne anim difo a wo mutimu bobbe no madwem da ho e na de nanano ma kyekere Nyansapo kwa so no ye ne omusi nkonwa na ye san no badwem bakwa so emma yahwefo ne atiefo mo akyichi ni menkyeye ene ade a ya ka hu nkomo adi hu nkomo de akyema aka ho abakwasebo ade akye na wo hu se ya ka na fidie so se de enti ene bafo wuso amanko atie otoso nsia okọ santimeter nim ahemfo nyina bekọ akokyea ene wontoma ne asia betire beyi atoa onu de wodu a ebura betire so no akire mu kokese a eye kontrefe koye okofo ni edinfo okodurufo kokon ye kokum ohempo bi etwa ne tidi ba santimemu ha ere be kire obi konfo anoche na damfo no yonko pa a okekira santima Otumfuo se dutu a odi kanye ekoye nwanwa koye ehu na Otumfuo se dutu na wo hini ne watimi akokuni ede na bayi ene na kane no sede yesi nkonwa ne tenase a woteme nchen pe no se wo betena manim tintinso se ne be ya mehu wo na mahwe oyi pasa se hu ehu e wo hono enu nti efiri saa bre no ebre bia bant mahene ebekọ ohene animu se wo kokyea no wonu wo no na ananta yesei na etuo no ekura na waye ne sei edi egina hono wo hwe ebo aka wo mo hwe eyiyi bant mahene eho na akode nyina na pretua
ye be yi ne che maka ne che no wansam de akire bo mo ma wo so che sa eye atenteben a ye body di bantima hene achi wo ba sanse kane no wo kokon na ne che no no e kata nanim sei ene ade na ye de sa atenteben ni di honwom de man ye be yi sa ne che no ye yi na pretua ye gi ne tuo san wo bie ne ntoma no mu sɛdeɛ anoma wo tuo no no wa bremu saa ama nananom ahwɛ hu sɛ bibia nim saa ne asade akyekyere no na abɛtɔ ne nufu ase ha saa no akɔkyea de otu okuru we okra we ne brawe nwa so wo wi a anantanye na ye kana semi wɔn saa ehwɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɛhyehyɛ ɛbɛbɔ mɔden no ahyehyɛ ne ho nyinaa wɔn kɔ no otutuo adidi akyira akɔpem sɛ ɛbɛhu sɛ afɛ de kontrefa kutre yie wa firi baabi a ɔhene ɛwɔ no ɛde abɛyi nti anantanye ne dwumadi a wodie no no a sɛ unhu bi a unhu sɛ ɛkɔso saa na obehu a ɔno ne yɛfrɛ sɛ anantahene no yɛnkɔ aberewatia aberewa yɛnhwɛ ɛhye sɛ yɛhu die wutumi yɛ ɛwɔ ha no mo sɛ de wadi ka aka no sɛ ɛyɛ sikaduro sɛ wobekum obie sɛ wobɛsɛe obie yɛaka nyinaa no nya afɛ ne yɛbɛbɔ din ahwɛfoɔ ne nyinaa no wode ba na aberewa ɛsom sɛ ane ɛbɛyɛ ɔde a ɛne ɔno a na ɛbɛkyɛ na aka de a ɔde bɛyɛ nyɛ saa okay enti yenre ni sei na yen sori na yenko sa dua kase a esi hei adenti na ha na ogunza ye dua ya se e ho na ablafo kwayi mo ha na ablafo ni nyina wonti me gunsa bi ese me ba ha na me beku ha na ablafo ni nyina wo chemu kakra ablafo be no ye equity ablafo a me kan say se na ewura wo blending na be pe na equity aso wo blending a sebi osuma wo ma mutimi koyi adwuma edema enti ne brebe na aba ha begunsa ekwete ye adwuma ukuada ifiada na kwasiada sa wiki mu miensa ni nyina so e wo se mebeye mi duty ansa na mako sa miensa ni nyina so na obi a opeso ba ha bia no ebetimi aba sesi na no so bi ma me ukuada ifiada na kwasiada ukuada ifiada na kwasiada enti benada edwada benada ene ya wada memenda aya na abrewa wo yeden se obade a ye joada de obade a metimi aka se me ya ma nanso so na obeto shili if se enye bosom ne da ana wo fle ntu obeto shili na ebenada ne de ye kroma ye nka no nti ebenada de ye kroma kwa de obia nko bebe ha da boni meto shili no memmo bi mfa firi me fie mfa mra na pentoma gu bi mo shili bi mfa mra na ka shili be na kan eno no ye woni bosom no ntem asem nti no bedu honom na achamefo ni be kire o se ne obesimi aye amamle no na ya fele bosom no de na ma wonderful yenim sa mo base ya ye wia no mo base ya se de na no kwasem ni wo ba ababa awoni wom rede a rede kada se de kon na si atwitwa atete asiso na wani nto nwi ni ade yi bibia koyie pa na we wo ba ye wo ma hyase ana o ma hyase yebewa wi me mo ti ase se me nde me ho nti ni bibia ni a wo sa mi ma mi wura ehunu ti na sa pepepe ne ti mi wura ti ase a ni betwa akokɔ ne nyoma de amaboso na maboso no ogide a na se metimi ni watena na wande de ne obekɔ pia abusia abrewa ena yene no abebɔ nkomo no enti wo a wanya adwenbɔne bi wo wutirimu na pese utu anamonbɔne bi no na wo hu ba bia wo de ekɔ ewo ho no ha ye twede atwema kwa nwoma mensi no ni kropon emu ena ewo se ufiri kagitia na wo ba eno ansa wo befa ko betimi afa kwa ada so ehwumase na waba no ye simple de nkyemwo so techiman bɔko na woduru hanom obi nso efiri eye be friends e be bia nim na ni sunyanom honom na asebe na eba eno nso no unam abu akwa makuru na wafa makuru honom na wabesi eye ye friends agogo na afi no waba twede e honom saa na tie wo de wure na wure ye afia wobebo modern na wo se ba bia saa technical vocational school no ewo no wo de wuduru ho na wo si school mo kra na wore no wayira bisa ubisa umbecho se twede nie na oduru twede na obisa se wokɔ abrewa create ho no ma ɛhɔ nso obia ebeche nana wadama wo number udidi dwuma no fato ofidie no so mai 0539 463624
Says Subako. 0539 463624. Okay. We are free, you know. Kone say we be our friend. Chame crab for cranon per se. Obemonia Quancran and Nana Credin Commona. What to me I can what this is what some at the actually state. And I say, phone no crab at the crying fa. And I the insanity. Oh, Ofra, me and Amifa. Okay. It's no. Pina blush for the Pina Flamiana Mifa. Okay. My mom who say, me and Amafa corner, me no casa. Okay. Nana Udini beam. Me did in a nephew sky. Nkunya did in a nephew drewa. Okay. An nephew sika. Nkunya din na nephew drewa. Abosoma wo som nui eye abrewa Akuatia a wo twede. Me so me din de abusua panin owusu aduomi. E ma munyina mu ene hwa oje ahene wa. Ye tie ye dia so toto fom no. Ese se bie buru. E ya bosom Akuatia. Otumfuo tete ho bosom. Eda ho mfie pi ni nene bosomfo ibuma kwamu asebe. Wanya nipa wo betena na na ma be ma nananom bibie die. Ye tie ne ese ne Nyansapo de sebe amamre ne amane ho dwuma ne die. Tina na wadaro ma ye ba ya. Ye peso ma ye sebe ensem kakra fa ana Akuatia bosomfo ho. Ena na dwuma die potia ye koso wadaro ma eburu. Ye tie ne se atituwa no ne mbetoi me ya kola me ba ye ne je se tumai abisi dada na nanom sama ya kanchira me mpayin se me kanchira mbo nse nye obia ne ko frɛ ko tu suma no ono na e ba ye na kwa ya e wo mi bi nkum si ase oba betena ho na edum bi si ho ase na obehwe ye gogo Otumfuo amane se ya ko hureni na oma ne tuman kwapo ebehwe ti anse ye no ne se what sabe wonu awade ne ho ene waba ti sasuma no a tete ye ene wonu a kofare ne kofo to wo kuro bi wo ye kira ofri ya bia na kwafro kwa noma ye friend konfo duro wa ena obeb kobno wo do akomne kan wo mikro mu ho no ye kwa noma wo ena one na wiwa musa no bepie no ena paifo effect ni wu se tuma na waba ne konfo akofa enti sa ai nananmo ebinuma komo me ni fredi me bato nananmo a wonu makomo na wo mukuko ye eja na se school ba yenti na da ho na say ni betra ko che afari ni pa be mi nsa ya na antra ya na ati o mani so ko pim say na abaya we ya they say o betra so yo no ba ni o fa wo confess ni the friend confront you ya o fa di ni ko bo tu fa mania o ni ko etitie e wo nchira Yo Matias na just wadaroma 1OOYRS antehene na wadaroma o kire se yemfa ne nkobia sei na emmoa enam se na bia ba ko na o se ebona tenase ena se ehwemu nso asebe we de sebe ebru abaya enti se nanano mo ma ne nkwa ne mfie dia na che se obetimi asoma che ai ama mo kura mo ho adwomo ne da bia wo bele no koba lo dey free us na wadaroma na yime awurabe ya suma ya fani ni mfie no bebe sei no ko se school ene ko fare no school ho no ene nam from abai Edumai senior high school na suma ne kwa wa ne de ne bae aha ti se de school no we de abawie ya na ko wie ya no we ti bi efa we ka ho mani na mesre bi sa no pa mo koya amane bi bosom no na tena se ya na obia o ne ekoso na na bebre kwaye da ha chi ni kwaye no yen twamu bibia efra kwaye ne se anu tintima kwaye Akuatia kwaye na eya na bosom no dodo na mpempi no ya ne bi ye nsuo ebi ye nnua ebi ya abotan anu adaro ma Akuatia oyede ya mesre mi bisa one day me pense we tano we sumaya wonu abisi onye nsuo
nti na kyerɛ sɛ ɔyɛ busumtano akyɛ sɛ ɔsi yɛ awam saa ade nti ne ebube ne brɛ bɛn sɛ si ebube ɛbɛyɛ deɛ dɛn kura preko enim sɛbe odwampopo bi esi kuro ni mu a wɔse wadɔre sra tanyini wɔn tena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pin ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase bɛ fita na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mo gyabmo nim hu duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bio tontonte yɛ nom sa ne yɛ fa nyansapo aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa madawro ma ntoma yɛ fɛ ne din de sɛn ne din de obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam fɛfɛm ne honhon hyia na amerika sa sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de ya twɛ ne mu twɛ nyame